Thomas Edu Bempa. Come on. General Overseer, Apostles, and pastors, and Asafapenyi. Yeah, penny for Omoha. Incoming MP, current MP, Francis Asensuboachi. Yeah, quite. Oha. Come on. Safuma. Bichia Obia. Ameno. Bijinahama Osno Kokroko Amenyoko. Come on. Mene Francatunia Mede Osnono Eko 2024 presidential and parliamentary elections. Na me boa pro ewa Ghana fene nyina. Na ene me wa Ashanti region. Na amamentio ye tui. Ye hi empire ibo. Oh yes. Se nyameka no. O ye bibia na ya wamfa nyame ntu enima enko yi. Sir. Bible say unless the Lord builds the house, Yes. they will labor in vain. Those that build it. Nyame ansi dan no a ye nyina ye bebrekwa. Oh yes. We will GDA say nyame tumi timi ye bibia. With God all things are possible. Possible no. Mijina hey Ushema bakosam kakra maye farm laborer pay. By day worker, my cleaner pay, my taxi driver pay. Okay. But an image in her as vice president of the Wow, Republic. wow. I say, Yami to me, Naimano Banasa. Yami bet me, you see, Ubia assassin, my Bible, Moyen who Cyrus, saying Yami. Edine boa Israel for. Enti mesumi gidi say me a me free wale nyame so betimi ayusu me aboa Ghana for. But we sem kase power ha. Na why di? And adwena maba ade ye adwuma efie wo twene. Na adwena me pese me de nhihye ebe Ghana na mfasoa ko Ghana fenanyina enenti yebaye ye shebo say ye the free senior high school education beba enti aye share sabo no na senior high school no ebetani sikase na sikanfo mantimi ko hianfo mantimi ko enyina yeso ye nim say hianfo do so sikafo eba no sana ye nkora na bebre ntimi ko enti na share boss kwan bia so ayebefa free SHS no aba ama obia. Oh yes. Ghana ha. Sir. Yes. So you GDA say yemman yi ehia paibo pa. Bibia yebeye mayenye ade a nyame eni enje ho. Enti ena me pese nyame adom ena me ba me pese yeboa na Christopher omuso omutimi ko Israel such a seri kramofo omutimi ko Mecca Bawunsam. Yes. Enti be shishe pilgrimage authority na yaboa Christopher so na ye sofo na de no mutimi akọ Israel abompae de bia ama Ghana. Toso ingina mohu sama ekoso ewo Ghana say LGBTQ plus say mema timi ware mema ne ma timi ware ma na asem no embasunda yem peniso Yes. yem peniso na yem peniso kina yem peniso eni Bible mo yame pesa ade no enti yem peniso
yɛbɛgyina hɔ pintin saa no ɛmba so da mɔnka makoma ntom yam saa no yɛmma no mba no so yɛso yɛpɛ sɛ yɛboa churches ɛwɔ Ghana ha churches moyɛ mpuntuadwuma bebree but monya mmoa mfiri aban hɔ biribi a moyɛ na moato collection yɛyɛ but aborɔfo yi ɛreba Ghana sɛ wɔbɛyɛ mpuntuadwuma a wɔbɛsi school anaasɛ wɔbɛsi hospital a yɛfrɛ wɔn development partners aseɛ no sɛ yɛfrɛ wɔn sɛ wɔyɛ mpuntuo nyankofoɔ nti wɔn de efidie anaasɛ material bi ɛreba Ghana wɔn ntua duty o ɛba no free ɛbɛyɛ saa mpuntuadwuma no na church ɛde saa efidie na material ɛreba a gye sɛ mokotua duty ɛno ɛha adwe nti mebɛsesa classification no churches will now be classified as development partners. Puntu nyankofoɔ. Yɛde ka bɛbɛ free. Moso mo de saa nneɛma na ɛba ɛbɛyɛ mpuntu adwuma ɛbɛba free of duty na monya mmoa bebree. Bawonsam. Good. Menim sɛ True Faith Church International mo asɔre ɛyɛ asɔre a ɛyɛ kɛseɛ paa. One of the largest churches in Ghana. Enti mukasa nipa tie mehia mo mpaebɔ pɛ sɛ mo time akyi na mombɔ mpae ma me na membɛyɛ president of the Republic of Ghana ɛnyɛ adwuma ma mo. It is possible. megye di sɛ moboa me na meba a me so mendaa mekyi mma mo da momboa me na mentimi mba nyɛ ɔmampanyin mombɔ mpae ma me meda mo ase nyame nhyira mo nyinaa. Bawonsam Kasiepa. Fama His Excellency. Yes, baby, I was no Jinano, Owana and Bagina. Me Francis Asensubuachi, on a parliamentary candidate for Bantama constituency, a friend of Bantama Sensubuachi. Mumtai Nichi, Muntumano Yenina, the number one. Better I say, Yes. Said a beka, me he empire every moho. Paying for senior apostle, the pastors, Nina, me he empire into me baha, nebo afore kakra 100,000 Ghana city. Cities kind of 1 billion. Namerima say ambo afore. Bawonsam Kasiepa. Yesu Kristo. Wasa Yesu Kristo. Wasa Bawonsam wa ha. Ɛbɛkɔ so ayɛ n'adwuma. Ɛmsɛ mo minisa. Enti mprempren no. Yɛkwan a nana asɛnso oyi akwan aba ha die. Bere fa mo so ato n'anim. Yɛwura ba onua ka kyerɛ no ma. Yɛkwan a ɛkɔ baabi a yɛbɔ mpae bepɔ no so. Asi Bawonsam. Mo tie. Afei so your hospital yesi ɛwɔ soro kumawu ikuso yanso yɛmfi
fi adawroma omkuso mai na afi yentimi wie na yembie na yede wo mu nyina mbie na hye awrade no hallelujah amen madisa tiwu a ehiame a me de tumu dem ni se obeye na mo yenso a esu hira pepada Kristo omamonti ase da amen ika we wi a moma no yede bebo mpaye ama moma no enna ho kafu enti asafu manyina edi gidie ni namyo ene mpaye bo etamochi se awurade yesu obidi nkuni Bawon Sam Sabre papa This is a man papa and Chama John I don't know for penny but Wabla of penny Bompayama Yabapay now papa said the year was a pass for Cassani was it last week and honorable last 2 weeks now honorable and so watching Wabaha Mesha womu pose a junior moya no babu 50,500 million. What is he gonna blow him up? But some can say power from one numbers and so. That's right. Hey! Or see a dear. 7 December here. A very smooth. And then what is Canaba? Ah, honorable Yamisha, what's it? One day, His Excellency Mababe. Sabre Papa, self penalty from Obama Payama. What you tell me? Amen. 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 Amen.
Amen. Amen. Samgra. Continue. Everybody sit Adwa continue. Sabre. Everybody sit down. What's your cry? Yes. Oh, the bloody sir. God bless And you. then 1 billion. God bless you. And honorable census. God bless you. Sansina, Abrepa. Wabra 50,000. Say I'm from Monyamia Juma. 1.5. Oh, my idea. One more bloody sir. And you're Argentine David. What's the shadow of the idea, Debbie? Idea, Mama. The Sabre. You be Shama Bantilla. Israel jom oha Psalm 100 Momo se ema ebrade aseda jom asase nyina Momo se ebrade
Mofa ni die nso mo brade. Na mo mfa hurusie twom emene nanim. Mo hunu sɛ brade no Onyankopɔn. Ɛna ɔyɛ ɔyɛn. Ɔno ɛna yɛwɔ no. Na yɛyɛ ne man ani na didibia enwan. Enti mo mfa aseda nsane na pon kasiem. Na mo mfa ayeye emene na benya so. Musira ni din na awurade yɛ na do ho. Amen. Nukuredie ekoduru awon to atoaso nyina so. Amen. Amen. Onyame usuo gantwaina onyame oya kasia pa. Onyame ben kura na ya frafra nui. Onyame ben kura na ya bona body bona manani. Eyo obi anya onyame a wadi wo ni asama asonkonim. Ko beto betiribu Israel butentim. Amamba nyina ya hene. Wa wani wate jaframa. Na wona se ya wa fefe. Wa wutrinyi huwa fita asne sukyerema. Domu barema abra ya kuma ase yadi kotojo aguanim de akra nyina kan se yewura aseda enka udinda. Amen. Ahiri mo hire wadu bankume ibase bi yiwa ya wadu bankume wadu ibase bi yiwa ya yamba wusua efatao ebisa wo na waye de obinya ebita enkwa wo de ama yakura oh ewurade ti yanhwe we ni ana wase a na etiafo yewura asida enka udinda. Amen. Ahini muhine ayeye enka udinda. Amen. Okuropon na ase enka udinda. Amen. Every other brother ade besi ene apamda homedai ena wakura yemu ya hemfre nyina mu wanya wo yewura ayeye enka udinda. Amen. Ena yaba wanim humi mu homeda eye apamda homeda enum na ase enye ye no wontam sankyerene wo ma bedi ehyiam ye pa wo chew kotodu ayegui ye ti asisi na se ya ji atum se ya fomo ya ye de entene wanim ya ye bone yes wo awurade ya ne beka kyerɛw se wo ye mabo na fe bone kyeye wo de bone kyeye udinti fe bone kyeye na. Amen. So de bone kyeye be wi bone aranko mama bro hunu no so mama bro hunu no so na fefiri no so na okie mra yewura udinti kyeye na. Amen. So de boy mra to a yesu beduru wani se de onam wako a wapa no otikyereni senior apostle Thomas adu bempa ene ne mpanyimfo akoma ka o madwene na wo de si wo se rich bi ento na mo wompa wom na yensrema o man ka na ne no kware gidi asore de beye na asore bedi yie de beye na asore betu mpon de beye na o man ka na sumdwe bepam na batu oni nyina be wie nkunimdie no enne ene edi dwumadi ni nyina ebe wie ewurate ya na ewurate enim be na odini uti brade nyina so ya kwati wo ye tumi nya hwe na ye body ko sankunimdie na epa enti ewurade sori kokoro tena wagwam na fa utumi ahodi sane bra na bra wodem bra bai watuma sori ewurade wo pratie na ma woni monyam nya kese e wo tidi asori so na enhye wani monyam yewura udinti tienda. Amen.
okropon wudi titienda amen tiri ba wudi tiri ba o my Ghana na hita ko wiase nyina no awurade ma awie paye oni papa ni biara on pasori ye na o pasori bone no be so fakoti kwan na ka ne nko wa bra sori yase e ka ne nko na ka sori atetia pansam de Jesus wudi ti bone wi for me da amen ya judi oh ya judi so be majidi na ye onkwadi for be yatin onkwadi for be yatin wo pie won ani wa kwachiri na de honhum ahintasam ne tumi ne yo enkom se ne kasa hodo ne nkyirase ayaresa tumi be ma ho na ofa ya duri o be ya adwuma se de wo panu tumi no ho de tie na akagiri asore ne nyina na etim papa ehe no didi ya chi ne aso anmonyam yewura odi titie nda amen ya do ma ga na bo anim ma ewura do ma ya wo dia sa sumo fenyo ya okrama nya ba bi na ma ya bato nyina anwe kunumdie na asumdue pa eji ne ho adi awurade me de bia me bompa ya mesrew me se de wo awurade wo pese wo fa no na de tena konwa ne so so de na mayo mampanyi no de wo bawe no ma ne nwe peto awurade ma ne nwe peto na se emu twede a otumi sore kasa wo mpene na mu asumdue apa yewura wo tinti yore sa me nda amen asumdue ani ahwehwe asumdue ani ahwehwe ape ya ba nei yeso haw yeso amane datwe kodana osu awerehwo edayenso sawa memu enye etibe yi haw nyina firi yeso na ma wo mahunu wanim onyam se wati amaye eti awurade bra yemu na wo haw biara bra na semaye odum titie na amen yadu akwato ba sisa wonsa awurade huni mabo awurade huni mabo awurade huni mabo amen abeti suyana nasefo pa ne keteche di kan fa utumi no ho de kan ho bona simsa domarema man yokodro tumi fa ne tina fa ne yo manwe kunumdie o pega ne nsa tene ne nwe paye ye be se wan munyam ye show awurade wan mu kwan wo mu fa ya duri fa tumi bra ba wa juma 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 e fa nyu tufuo mu e fa tifuo mu e fa panyin saso na ye wa juma sa de opetie ye wie ne kunumdiem na dom boye enuma ni nyina wie na de koduri atena ya so tue mu ha o awurade yam fa wase dedi ye be ma wo so ye be ye wo kese ye be kro ye be kese obi ala ne wa wote se wo obi anya wo nya be wo ti mesaya ne abo odum ti fru kunkum me yo peso mama enda amen se otumfo honhom esore hye wo a ye baaye odifuo bi efre pani bi no ode ne bani mu ha no yi na hintasem anana murmuru to bia Bible say wo pani no enya wafa odi we di sa isleri komo no bu eni mu ase ha ne bia ofike wo wo ye sankani bi odifuo bi honhom sore hye wo a se ya na wo ma wo kasa ye tenten wo a enya wafa wa woye ofutufuo bi ti odifuo bi honhom sore hye wo ni oyi wa tan a emfere so na mfa bufu twimfa no so so woye odifuo na wo ni odifuo bi nya ho asem bia komode ji asem no na mo twimfa so emko so woye wo ba bi yes na odifuo bi nya ho asem se bomodi se nkumu abia ana ma wabasem nya dia enya wafa to aso na etuo ebreboni kese anu ase se otumfo honhom asolitia wa enya wafa na etu ebreboni kese anu ase na etu na ebre boni kese anu ase saka bi na etu na ebre boni kese no ase osise otumfo honhom sori hye wo a tiem enya wafa
Yes. And sorry for traffic. Yeah. Na Joe ebre bone akesie ase afei kura na ebe yi wa hinta sam kesie yes na ma wa kuma hima na o ke kan se mu bi twifa so yes afei bi eche aka hwe oba sa wonya djuma adwuma ye sentisa uradi akomma bia mawa enso yes so your amount 20 Ghana so at once wa obe gina ho ene na yi no ma 50 uradi hello Aheya eja awudi nyina bufu abehye wo mu no ebie di ahanta bi ma na abeto be ma no a ye wo kan se ye dumi ya ya nte kura se nka wo ko bia ka be mu se ni siti no akofes kania wo di ama yes eti otumfo ho so de hyew na o se nkani bi ka se oba bia mpadwuma ye no mfa bi wo fi se onyame aka se ema sese toafo ni mu wura no ma hwe na obu afu na wa fa se na nya ho na ejo abrewase na boni kasi edidi ekire no amen hallelujah amen enti misramo minua no masofo samo momode na ebi free odini bi ana o chechire ni bi na odane to ho ba mo enka se na se enini yes nen sorry free dem ko eye wo de wo mu no ne de di eche no ema wunya kwai enko awurade chair na eyi na di na cho abre boni akasia edi echi a edo be ko sei ano amen eno nyam ka Yesu din amen enti sani a wutie bia wuhia futu yes wuhia ncheche yes wuhia tenetene wuhia kasa kire abasaba na onyame ho ho ajo na bre boni akasia ase amen amen osakafo eti edu enchichemu aye enum no adebone bi wo ho a ehunu no wo wiase se emfonsuo bi a efiri otufu anim wa mankwasiafo asu bebre na adefo etete fom ye osi otumfo o mankwasiafo asu bebre akwa we pa na nya kasi yes amen sir enini ntia unia e kasa ntia unia kra ehwesa ni awotie ehwere tibia wo na awurade na ayi sa hallelujah amen echichemu nso no mahunu enko a wotete aponko so yes ene adesia a wone nam efom se nkoa na woche no die otu amena no emu na obehwe wasi wo hunu enko a tete aponko so na adesia so ne nam fo so eya awurade na ayi ha emane ye woni emane hawo ne mogo ho ne dwiwi ho ne kasa tia wo eya awurade na ayi amen amen ipacho entoaso no obi betimi atotom na wo a otin kase bi epusu ni bebi eya oduma chede ya me dia che odi ache pass so o kasa ho pa kasa ho odi ache amen amen
mpacho nto aso no na de oburu oban no owo beka no sɛ yɛbɔ ban a fence yɛayɛ dededede sɛdeɛ aboa bi ntumi ɛwura mu na ase wobɛbu mu a wɔte hɔ ara na wɔbɛtua fa wabɛka wo enti mu nyinaa mmɔ mmɔden ne gyidi no pampa a yɛbɔ wɔ ɛntumi mmia Yes. na yɛ den na yɛ nkɔsoɔ na yɛ asomdue ne asetena pa ɛwɔ yɛ abrabɔ. Hallelujah. Amen. And you want to say vampire bono, who be and I will leave ya. What's a while or ya from Papa. etichemu nkono no de otu abo no ebese ne yawo na de opai enua no emu na opira So we two a boa. A body be it. Will be paying ya. Yani be it ya. Sir. The doorman no crowd or their pine. Oh. Ya no for no. So you know, one pie pa. And Cassan pa. And make it in Kosovo. And your wife say, and in Asante West here, and get that here. Nobody come for it. On the Abraham. Only a campaign. So, I can see now. Then so, for more than one pie say, Obibia. Tuntunibia or them are any name. I chance of Tim. Yes. Odifu biara ewu emie nani na wo hu no nka no treat here yenya baby fire na nsi Pastor. Yes. o chekire ni biara onyame mie na no enti na no enka nsem a ewura koma mu a chiakra. Yes. amen Enti na no nsi bo no pa chaw eduma no ye no eye de nia emperifo yi nyina nti metena ponti ha so enti isel ya mommo mpaye maye bia amen na boyi ani ni bia metena amedada yuki asankafo pani ewo cottage boy so kasa e hyewe no yam yesankani ni wo mase kasa na obetia ade ene kawo so difo be na mu e to so then so be the pama show munina komo kotodwe ni mu amommo mpaye maye mfo so bia ade adwuma efui chichi amaako ebi ukuara bia na general secretary ko untumia na o kasa do bia bona baso o bona baso sa na wa hono Yes. ana entisa etisa wa entisa ni sakrawa dwen amen sakrawa dwen Amen. sakrawa dwen amen Yes. Yes. it is two for home so the shower Yes. na wafa ma bunfu Babida. ni ya honko entisa ho ya amen so hallelujah Amen. yes osankafo etini edu enchichemu a enye edu no se obi dade anukumu na wanse ano a ene gese o mahoden edoso hey muati beneficial wasi so ya sofo na o dadi ya nukumu a wanse obu a etoro a so sia ayede na arbesia yes osengani so dadi ya nukumu a so si ayetre paibo ene training abrabo amen bonsam bonsam empire born training abrabo so
enti wo ye odifu a faso kaka na emfaso a odidi yie ene nyansa so Yes. sɛ wo ye odifu na udade ya no kuma mo nyina mo kuta dade o na sɛ wanse wamfa nyame asɛmpa anhyɛ wo mu na wanse amana tene a afei wode nyansa na bɛto wadi nnwuma wode nyansa na bɛto Amen. Yes. Daddy na no akum. Esa wo se. Kwasem. Kuma me. So. You need to sorry. Na obom rani a. Afei na apa isi. Yes. See a pressure. Afei wo tu ko wa na after na tra. Ade go. Na do na no akum. Yes. Esa wo tu sit daddy no a. Yes. Rani akesiye. Awesome. So. Enum akanya nipa. Amen. Enum nipa tia. Tete na kura na edifo no ye adwuma. E bi ni se ye ko so mu. Ye bo ko pan. Ade. Yes sir. Hey. Obu o kura na no ye. Pan. Ade. Oya Na ya ko na ko. kum. Yes. Wo tire won sa won so se. Kwasem. Oh, bonsam kase pa. Boom. Oya kufuazu wa vangrante. Yeah. Oya kufu. O vangrante. Abudi ani nyame asem. Yeah. Medie. Oya kufu. Yiri nyame ya kufuazu wa fetu onkwe. Yeah. Oya kufu. O faja onkwe. Yes, that's the power of God.
na adofrom so ya tuntunia manopredie ne pai boyia afeuda na no preatre na urani start yes preatre na me say enuma kesia ne ye be chimbe nai sata onyame akonya ne yansa do obi ni mo atem mo pe papa yi besa kwa What
Where you jump back, pro. Yes. And the name one, you make your mind and I therefore. Yet one church. If you send your would be around, my papa only the creating and seal. Yes. In Timium. Yes. Amen. Yes. And none of see memory so. See penny for so. And my daddy and whom I feel could do baby. Amen. Every papa. Yes. And when I'm Kayesu Dinda. Amen. And you about me. Who bear my own peg me? Frasiane.
Awesome. ɛnyɛ Yes. mmoa Awesome. wɔ ɔbaa nso mmoa wo Be wosi ataadeɛ yi a yɛhyɛ mu no, no, ye. ɛnyɛ wo deɛ wobɛka mfomso kyerɛ a Ah, ade abɛsi so hwɛ yie papa. na pɛ adwuma pɛ bi yɛ Yes. wɔntumi aboa wura da bi wɔ hɔ koraa wɔntumi yi akɔnhoma Awesome. ebi a mpanimfoɔ yi ampaaba ahyɛ wɔn ma ɛne ananteanante Yes. na ɔkɔ a na nso ayi ɛna ano mɛbae na watoma sɔ ne gya mɔ Yes. Papa. wonyɛ adwuma no a wone womfidi m sɛ fa so gya Yes. kristo ma yɛ nte aseɛ daa Amen. na menkyerɛ sɛ mɛma woyɛ firi saa Yes. wo na ɛsɛ wohwɛ ma Awesome. na ɔmo nso ɛnyɛ bi a ɔmo aboa mo Papa. ɔmo sɛ ɛyɛ sɛ soboafoɔ Yes. ɛno onyam ka yesu din Amen. closerfo ɛti yɛ nan kyɛm yɛ nsia Kolosefo ma eti ya na ne chemo yinsia. Bible say, "Mama wo kasa ho mara nyam ta ntene wom." hallelujah Amen. Wa hyɛ wo. Amen. Amen. Osum nyame ato wo ase. Wate yɛ adwuma tuyɛfo Yes. ɛfisi kɔ closerfo Colossians chapter 4, verse number 6. Mama mo kasa ho mara nyam mepa mo nhyɛ wo obi biara ma ne kasa ho mmere nyam ta ntene wom. ɔbae sɛ wo kasa kyerɛ wo wura bɔ mmɔden sɛ ne wo nsua yɛ a ɛnɛ sua me wura mepa akyɛ wo sɛ woyɛ biribi na ɛnyɛ ne bɛrima ne ka a momae mompafo wu at once mepa mo akyɛ wo yɛ a monya nteaseɛ ɛnɛ Mama mo kasa ho mara nyam ta ntene wom. wɔse ma wo kasa ho mmere nyam kasa na wo kasa kyerɛ wo kunu kasa na wo kasa akyerɛ wo yere no ɛsɛ ɛho bɛnyam ka asɛmpa a ɛɛdɛ Yes. na kyekyere ɔbaa no werɛ na ma no nyɛ nkunan ne awerɛhyɛm sɛ ne wura no Amen. ɛnyɛ deɛ ɛbɛpa ma ɔbaa ɛnyɛ deɛ ɛbɛbɔ no na gye sɛ ɔsaa ne kyi asa no bɛma no tumi bom ei na ɔbaa no yam de ne prap Yes. Apo. na ne nkoa yɛ ɔbɛ nyina so asa Obebo, nyame baba. Yeah. Obebo, lade baba. When you baba film, when you pan in an also. Edana, nyame baba no. Obaba to ben phone no that's sorry nam no. Sada no. Obaba to kon kon sane no. Eda no. Obaba to kron fo. When you baba when you parent na wo so. amen Amen. kɔso Colossians chapter 4, verse number 6. Was mama kasa na mara ho nyam ta ntene wom. momma mo kasa ho mmere nyam ɛti sɛ kasa no firi w'ano anaa w'anu ntɔ hɔ a ɛte sɛdeɛ ɛmpa yɛ de nkyina tom Yes. amana fa lɛ wo Amen. yɛdɛɛdɛ wo sa na wo sa Papa. Na mahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ mo bua obiara. na
Colossians chapter 4, verse number 7. Tiko ba be come ho asem nyina. Oni odofo yo osomfo no kwafo. Ene mawura kwa awawura di mu. Yere nti na masoma no wo mchen. Enti cement mi ama wasafo mu a adwumayɛfo yi a ne mpanimfo yi a bɛba na wɔabɛdi me ho adanseɛ na wɔn aka nsɛm papa a awurade de ama me sɛ ka memfa mmra wo nkyɛn no enti ogyiri ne ba a ma wo kra saa ho mmere nya Amen. sɛ woba yɛ aboteɛ sɛm bi a ɛsiane sɛ wo kasa ho mmere nya m nti gyae kwanwe a mɛhwɛ wo wasɔ nsa obi tumi sɔ ne ba nsa kugbe sɛ wosɛ deɛ wo sa a wobɛtɔn Yes. na pan ne kuta no ano de abɔ na pampa pan na wosɛ There was a message. wɔsɛ ne wɔsɛ ne kunu kyɛ sɛ ɔgyina na ɔde pan ahwe na pampa dabi ɛda hɔ ɔtwa ɔkyerɛkyerɛni sɛ wobɛgyina table mu a ɛmfa obi ho asɛm nhyɛ wo mu ɛmfa nkyerɛkyerɛ ɛntutu akoti ɛntutu hintibea na obi pɔn asɔre a ɔsɛ wasɔre ma wo kasa ho nyam ma wo kasa ho nte ma wo kasa no akyikyiri nnipa werɛ Amen. adwumayɛfoɔ bebree a mowɔ yɛ mi adiyifoɔ asomafoɔ titiriw ɛne me nuanom agyifoɔ sɛm na wɔadi ne dwuma ho nte ma ne mmere nyam Ba. kasa a woka kyerɛ maame no Yes. hu sɛ nnipa te sɛ hɔ a Yes. Ba. ɛkwanya bi ne wanya na ɔne ne kasa titiri toktok Yes. so awurade baeɛ no ɔmkora ne honhommɔne ahyɛ wɔ ma ɔno ɔnante siesie wɔ na ma ɔyɛ kama Yes. Ha? Mary Magdalene saa mmara yɛ kɔɔ Israel Yes. na afei na ɔhyɛ ne hotel ase ɛka hotel a nyɛ mmɔmɔha deɛ a ɔwɔ nsa Yeah, be. Yes, I be. kyɛ sɛ yɛsi ɛnkaeɛ Edom Diamano. Yes. ɛdae Yes. na yɛde akae no Mary Magdalene Baba. sɛ ahayi a yɛmu ndi Abi. ɔbayifoɔ baa honhommɔne mfii ɛnso Nso ti ni mu. Yes. ɔkwan kɛseɛ Awesome. bɛ sɛ wama anisi Awesome. ɛkaa mmere bi a ɛpɛ ne thomas kyia so ɛwɔ ɛda ketewa mu ɛyɛ wɔ yie o baako a ɛwɔ abrikɔ kurom Yes. Yes. yɛfa de 2 tons kɔto dɔm ɛwɔ kurofo ɛwɔ hɔ a wɔ ɔbaa bi wɔ sɔfo maame kɛseɛ ɛsane firi na abɔsaa so ɛtum ne kiki no Yes. na fola water toa kɛseɛ bɛsɛ ti bɛsɛ ɔbɛhwie So. awu wayɛ nea ɔkɔyɛ maa yesu die ne ti Yes. odi akyi saa Amen. Yes. So. Yes. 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 Papa. Yes. Papa. Amen. Amen. Ahwɛfoɔ, apostles, Yes. zonal pastors, Awesome. ɛne dodoɔ ka ho Papa. adwontofoɔ titiriw Oh. mede mɔ
kakra ni nyinaa moma mo sika no kum ya bɛgyina ha de kɛde abɛto wura no atete so mo mo nse ɔne yɛ na Yes.